Kumawood TV. Amansane yena yedimu. Kumawood TV. I'm so afraid I want you to say. And I'm so and I wonder. And for what you walk over the other room, you need problem. I'm so for and I go Pramano as far as the program so. Bibi ada kama. And then about the Sunday, I know they and also share. But what they are that you want to bet where I am correct penny for your idea. The betting about the not a betting yard saw that a better one with the air cost. The BBC all found conquer before. I was your name did many which I am a friend Major Prophet as a crocodile. If I told from Major so. Number so dear. The 24 Adaroma, the Fremen. The great oracle one. And one will be at the frame. Over the show, I mean, I'm going to see a better program. Honey, I had it. Come up. Akata wine. That's what I say. I didn't say when I use you. Not a forklift, dear Dada, and only a Juma made the bed, Juma. Now, me betriano, and then chance in each channel. I am a day. I said, oh, tell me in a job, be a board dance woman, and your crowd. Or the way was if I took a damn fino in so to a bonus shower. Chama Boko, dear. Missy, my pockets is down. A diamond international contractor. No boss on the mini buy. I was Charlie in your tribe as a shower, roofing in Nanya. Papa, what that? GB1, yeah, say, rain, go away. Come again another day. Unsa na no, oba me ma IBR. We are okay. Aside IBR no. You were Alozinc, and you were self lock. Na Nina, the Enan chain kakra. Said the Abbey Bumus from Kokran say you were embossed. Embossed. Thank you. And to me the number embossed. Debbie, we are safe. All the board dines for papa. And so too. A real bull, a pick and pay. With him getting. And more patches is a midnight beside him. Yeah, free be re-roofing. Sa re-roofing, no. Or Beppo more than no, my inspectors at the car quack check it. Ashe, aye in near carpenter need the ball with dinosaur. It's answer ye chance in your day by boss woman. Ye pedimpa, it's answer ye, you would impada. They say, Calaben, I'm about bomb enemy in a match. We a chameleon, on your chameleon, and change GB1. Nice one. Your color baby. Me come it. Wow. Young coming from Oben GB1 Industries, while Coma a bank custom barrier or fence or console. And I'm surprising. Edusa herbal mixture. Any Edusa herbal capsules. And what John and Nemi go di brew. Who say Tim Bia complain who see any cocoa. Epese Joe to them. And no who jack a sepan and Nemi go di. Now wouldn't a yama or barney bem. Edusa herbal mixture. Any Edusa herbal capsules. A ye cocoa. Any Sicilia dro cassia pa. Edusa herbal mixture. Any Edusa herbal Edusa herbal mixture. Any Edusa herbal capsules. Emma Megina Brani. Na a yemay. Hey, they draw was sunny now, Bob. We see that me come in here. What dance here? Ah, yeah, Jumanga. A living testimony. Edusa pray. Obie to Minumbi. I just are paying for 1 woman for down for any the onion fear do me. FDA. Ahwehwe saa adwadie nkrato yi mu agye to mu se eye Bafana kama sama mami Bafana di masama mami Bafana to me nyarewa na wa mama wadi ya so twan usisi ya oya Bafana mr Bonoria Sasa brain na maya umme Bafana mr and the diocese, Sopolas Munamere, Abibi Duro Mujata, Never Capsule, Unum Capsules, no Mr. Open for an enum, wouldn't feed me my jai, and what you'll be at minum, Never Capsule. Now, Bubbo Beer, Ubenya Bafa Mr. and the capsules or my mobile tonu pabia. Kai say, a drain young mamma for when you fear to me, and mapping for, and no bad time or money banner for. Bafan, would Gidiajo Unkwan. Kumawood TV, Amansane, Yena Yedimu.
abusuafo ɛda mo nyinaa ase ɛda ɔbɔ ade ase ɛnna esua de a emu ɔhyɛ na emu nso ɛyɛ ɛnti iwasom na etie asɛm ne yie na ɛbɛbɔ mipatɔ ɛnna asɛm tiri a de ato ɛpono so ne sɛ curses and mysteries on Wednesdays nnuabodi a ɛwɔ ukuadam ɛne nneɛma a ɛɛhu yɛ a ɛwɔ ukuadam mu anaasɛ nkasɛm ɛwɔ ukuadam ɛna ɛnɛ yɛbɛyi na deɛ yɛde akyerɛ wɔ ɔbɔ ade nhyɛ abo nana do ɔbɛ yɛ mu akɔ aba yɛya na ho te sɛ ɛnyɛ always fresh nyankopɔn ɔbɔ aba fidie so akyɛ ɛsan pɛpɛ na yɛ ana mo hyɛ da dabi nipa bebree nim sɛ mo na memfa mo ma ɛyɛ bɛkra de wo frɛ mo sɛ ana ade bɔfo mo sɛ ɔbɛbɔ bi mu ana wo sɛ ahɛ wodeɛ hɛ aha yɛ kwa ho ntira ɛnyɛ easy nana afei na obi ade bra wɔhwɛ wɔ wode odi bɛto bia na wode akyi akwan so ato bia na ado namba so ato ebi a na nipa no ɔsɔ afifidie no sisi a okay we Dr. Nana Gwanbeamenam da yɛ Nana Gwanbe Herbal and Spiritual Center a yɛwɔ ɛyɛ adwuso domina ɔdɔfoɔ yadeɛ bi ɛhaw biara no sɛ ɛyɛ honam yadeɛ anaa honhom yadeɛ bɔ mmɔden asɛ wode w'ani bɛkyerɛ mu ɛwɔ Dr. Nana Gwanbe Herbal and Spiritual Center sɛ ɛyɛ diabetes ɛyɛ asthma stroke infertility rashes anasɛ mumpem yadeɛ bi ɛhaw biara no bɔ mmɔden asɛ wode w'ani bɛkyerɛ mu ɛwɔ Dr. Nana Gwanbe Herbal and Spiritual Center sɛ ɛyɛ spiritual marriage na ɛhaw sɛ wobɛso da ɛbasa basa sɛ wo bi a wo no ɛtwerɛ ɛwɔ wo so bɔ mmɔden sɛ wode w'ani bɛkyerɛ mu ɛwɔ Dr. Nana Gwanbe Herbal and Spiritual Center sɛ biribiara no bɛyɛ kama wotɔn yɛ ntɔ bɔ mmɔden biribi ɛhaw biara no yɛabɔ bia for so many years wakɔa yɛadane still ɛntimi ɛnnane still na ho yɛ dɛ ɛfa ɔkuro tu ama yɛ sɛ wotwa wo nan wɔfrɛ mɛmfa nkɔ yɛ ntwa wo nan bɔ mmɔden sɛ wode w'ani bɛkyerɛ mu ɛwɔ Dr. Nana Gwanbe Herbal and Spiritual Center yɛwɔ domina ɛyɛwɔ domina no ɛwɔ ɛyɛ Asante Mantam Asante region ɛwɔ tech akyiriwa university akyiriwa ɛhɔ na domina ɛwɔ ti yɛde bi ɛhɔ biara no bɔ mmɔden sɛ wode w'ani bɛkyerɛ mu hɔ ɛyɛ adwuma firi ɛyɛ adwada ɛkɔpem memenda anɔpa kɔɔ ne ahyɛ ase ne nsia ne apɔ enumenu tɔlɔfoɔ ɛbi ɛhɔ biara no bɔ mmɔden wɔgya so bɛfrɛ ɛwɔ 0241 587674 0241 587674 0266 286460 0266 286460 yes sir very well sir Dr. Nana Gwanbe edi iduma yo nana me akwa be bio yeah me da se so ewo woche mu awodi ama nana ena ye hwe asem bi ukuada bi a obi a wono ukuada bi a afra no kwa nsam ya nya de si bi a fa kwa koto bo nsam ukuada bon ko na se ukuada de na afra no ukuada no nipa bi a ba wono sa abre bi a afra no kwa nsam sa so ma bi ho adwe obenti ase ade de ukuada mu ya ntia fa wo obi ukuada afra no kwa nsam ya de bo nsam to ukuada ade ntra yo da se pa menchi bi a wo hwe eye kuma TV bia na de tin se ukwana no ye se bru ukwana mu a enwa onwa ye wo mu ukwana se en favor omo aye wo mu ukwana no etu yi ukwana fo si wa ni pa be se 100 a emu 85 die e na brabona na nkoyi omo ye wo mu ukwana no yi eye 100 a emu 95 titiri pa ye wo from 4 pm e ko si 11:59 pm san ko fana ma brabona e na nkoyi 4 pm e ko si 11:59 pm yeah you ukuada no na de tiri eye maybe eye afense eye ntokwa kase bi si ewo eye abofo na delegos no ene eye demons no entem na de ti a ma no esi yeli eye stage bi we fere davasa no we fere davasa botanical names master naba the davasa no e de eye na japade ala so bo e de ma Israel a the king of heaven se on hwesoma no na Israel eje saa eye afense eye achedie na so woje saa ina davasa de man so mfa entu baby emma no ena Asia eso so eye elephant bi na so oso bi aye fe say Arabat now Arabat no eye oso na Asia eye etre so ene ko baby o pese o ko bia o go say na Asia no Asia na the king of heaven ona nso a eto no
onyankopɔn yɛ de esi ano aso de ato ano yɛwɔ 33 million principalities of demigods ɔmo yɛ nkɔfo bi a nyankopɔn de nato ade ɔmo atoto ɛyɛ ne nneɛma ano nti ɔbɛtɔ so de ɔbɔ nwura mfama yɛ fɛ wɔdɔ ɔmo ne fa deɛ dɛne kɔ gu yɛm a ɔmo yɛ de ɛda agye stanso ɔmo ne yam ha de otiri ɛmo ne fu sɛ yɛ de ɛteɛ de ɔha awareɛ so de ɔha ntɔkwa so de ɔha ɛyɛ nsa so ɔmo dɔɔso yɛ ka wo ma yɛ fɛ sɛ 33 million principalities of the demigods nti ɔmo ma yɛ arabat no anaso de ma India no India ɛde to ɛyɛ arabat no ɛso sɛ ɔso bi wɔ fɛ sɛ trunk ɛwɔ de to so na ɛsan sɛ na saa de so ɛso wi ti no ɛyɛ ɔso ɛne gye wɔ nti no ɛma saa de yɛ ɛwɔ to fam yɛ ka sɛ stage obi a ɔyɛ ne ho ɛde ɛte ha ɔno obi a ho te ɔno ne people perform austerity ɛti so yɛ ko pɔn wɔn ti ɔno saa ɛyɛ India police no ɛyɛ demigods police no police no yɛ ko pɔn yɛ de ɛdi ama wɔn nipa a wɔhwɛ me sɛ wotie bɔ a wɔte ne a obi pɔpɔ tu wɔn ne ɛna fam ɛna fam enti ɔno to saa na arabat no sɛ ɛne gye wɔ nti no ne gye ya ne gya obi ɛde san wɔ bi kusia na wɔ kusia ɛna pɛko pɛ na de yɛ ɛtɔ fam ɛna ni ko asɛ ade so yɛ de ɛtɔ fam enti ɛba asa no ɛma dafa asa yɛ de ɛkɛse India ne ebi ka demigods no sɛ ɔmo tu yɛ wɔ nyinaa no efi na ɛkɔ deɛ ɛde ɛso bi hwan enti ɛba asa no demons no so yɛ de ɛne deɛ ɔmo atake ɛyɛ demigods no nti ɔmo atake wɔ demons no bɔɔso demon bi sɛ bakasura putana ɛyɛ gajasura ɛne adade nyinaa ketu rawu ɔmo nyinaa ɛyɛ atake ɛyɛ demigods no nti ɛba asa no demigods no de efi heaven planet wɔ ɛma demons no wɔ ɛbi teki over nti no ɛba asa no ɛyɛ demigods no ɛvisite ɛyɛ ɔmo spiritual master a yɛfɛ sɛ Brihaspati no sɛ deɛ asi nie nti ɔmo spiritual master na yɛfɛ sɛ Brihaspati no ɛso so contacte ɛyɛ yɛfɛ ne sɛ ɛyɛ ɔmo so contacte ɛyɛ Nyankopɔn ɛma Nyankopɔn so ɛkyerɛ akwankyerɛ bi ɔyɛ de wɔnyɛ na don't forget sɛ ɛyɛ demons no spiritual master yɛfɛ sɛ Sukrataya no demons no asaswatan eti no ɔno so yɛ de contacte ɛyɛ ɔmo so spiritual master yɛ demons no eti no na ade a ɛbɛtiri ma demigods no ɛtiri ɛwɔ ɔmo ahoɔden back ɛne sɛ ɔmo akɔkɔ tɔn ne ocean bi a yɛfɛ ɛyɛ ocean no ɛyɛ milk ocean one thing sɛ ɛsɛ asase wei so yɛwɔ ɛyɛ honey ɛyɛ salt ocean ɛna kɔ ada rivers na yɛwɔ milk ocean yɛwɔ sugar ocean yɛwɔ honey ocean saa fɛ ɛteɛ tiɛ ɛpɔlɔ da hɔ ɔmo nsa ka ɛyɛ nkyɛn saa fɛ ɛteɛ nti ada ɛyɛ rivers no so no saa fɛ ɛde ɛteɛ ɔso different oceans ɛna ɛde ɛwɔ hɔ nti na ɔbaa saa no wɔn nso yɛ dɛ contacte ne bɛyɛ ne sɛ ɔmo ne ɛyɛ demons ɛyɛ nkambom na ɔmo twɛn ne saa ocean no ɛyɛ milk ocean no na ɔmo twɛn ne a nectar bi a de bɛpie firi mu aba na saa nectar no obi bi a ɔbi bɛka no bia ɔwɔ de ɔwu don't forget sɛ demons no ɔmo wu ɔmo Nyankopɔn na ɛhyɛ dɛ ekum wɔn Nyankopɔn wɔ se kan de fɛ sɛ Sudarsana chakra Sudarsana chakra ɛno ne se kan a Nyankopɔn de ekum wɔn ɔmo ewuo de sɛ ɛyɛ asase wɔ so a obi ka ti bo obi ne oku no na wɔn na ko si ɔmo de pɛlɛ na den na bu ade bɛtena ɔda ya obi ti bo obi a ne oku obi ti ɛto odu ne oku ɔmo de na ti saa ɔmo tam na so Nyankopɔn na de ekum wɔn eti ɛba asa no wɔso contacte demons no ɔmo contacte demons no ɛma ɔmo ka kyerɛ sɛ o sei na de ɛwɔ hɔ sei na ɛsɛ de yɛyɛ eti ɛba asa demons no so no adwe a demigods no nso afa sɛ adwe a Nyankopɔn afa nti no ɔmo nso yɛ de ɛbɛka ɛyɛ demigods no sɛ saa deɛ a ɔmo yɛ ɔmo akɔtɔn ɛyɛ fɛ sɛ ocean no eti ɛba asa no ɛna sɛ ɔmo nya ɛyɛ ade bi ɔmo de ɛbɛsi ocean no eti ɛba asa na mountain yɛ fɛ sɛ mountain Mandela eti ni ko tu mountain no Mandela ɛyɛ no eti ko tu ɛyɛ mountain no ha ɔmo ko tu ɛyɛ mountain ɛna ɔmo bɛ si ocean fifi eti na bi time I say where ɔmo twɛn ocean no yɛka sɛ twɛn yɛ sɛ ɔmo yɛ de ɛyɛ bibi ha ti nso ɔmo twɛn ocean na ansa na ɔmo twɛn ocean na sɛ ɔmo yɛ bibi ɔmo bɛ sɔ ɛyɛ different sɛ bi pɔn sɛ mountain yi eti na ɛyɛ demigods the king of the serpent ɛyɛ fɛ sɛ Vasuki yo ɔna awo nyinaa ɔna bɛ ɔma no
wo enti ɔmo ma ho kwan sɛ ɔmo fa yɛ dɛ kyerɛ ɛyɛ mountain no a ɔmo da bi si ɛyɛ ocean nim no enti na ba sa wo so yɛ dɛ ɛde ne kyerɛ ɛyɛ mountain no enti no ɔmo nyansɛm no onyankopɔn ka kyerɛ David go sɛ hɛ na wɔn nsɔ ɛyɛ vaso pinye de eti ne mo mo nso bi a ne bi ne nso ne de nso ne ti enti ɔmo so a ɔmo ɛtwɛn ne na ɔmo so a ɔmo ɛtwɛn ne mo du ba bi sɛ Samudra Malta na saa Samudra Malta no ɛyɛ time a ɔmo twɛn na ɛyɛ ɛfɛ sɛ ɛyɛ poison epie free ɛyɛ vaso pinye ɛmu de ɛbae na saa poison nso so bu asase we so sɛ so bu ɛyɛ ade ɛho nyina no ɔmo yɛ in vain ɛsɛ nfa so bi ɛde ɛmba so nti ɔmo contact ɛlɔ Shiva ɔmo na asase we ɛba bɛsɛ a ɔmo ne ɔyɛ ho ma sɛ David brother ɔmo ho kan ma asase we asɛ tu kan Bible no sɛ asase we bɛsɛ a asase we de ɛbɛ woso ɛlɔ Shiva ɔwɔ asɛ bi ɔbɛsa ɔsapɛ asase we bɛsɛ asɛ de awoso woso ama na kupon asoma ɛyɛ kaki avata ama na ba bɛsɛ asase we na na gba be sa names we ɛne fa na ya wonya no book ben already afonya sa names yes na one special knowledge no transcendental enti your transcendental knowledge ɛwɔ hɔ one thing say knowledge bi ho de bebre ma wo no na one thing say yes na ko say wisdom we bie wo hwɛ na mo bi ade wo wa sa so bie no secret na ko pon dan adi e de ampa enti atia say yi tell me believe say the bia no si we ba awo bi ti ba say ha we ba say dun kwawa wo hu separate enti we de aba we we say wo kom say the bia no say the ba o ko bi de agidi ne mo na de aba separate de tie enti no ye busa awon we wa sa we so e ma awon we wa sa we so de eyi ano e ma ye because ade bi wa sa we so bia no so we busa ko ade aba de ugu enti no ne de ko ba de chepa ko pon fa so wa sa we àwọn fo wo bo say na pan ko pon fa so wa sa we nipa bi inimpa hideko e wa ba kyerɛ enti no some poison ne fa hala some poison na e peaceful e vasuki ani ba no we ho say hala we say hala ha enti ba sa no lo Shiva dey because upon one of the greatest demigods I say demigod lo Shiva easy to please enti ade we bia no lo Shiva tin the mouth say ya hohode say yesika say ye otin the mouth o easy to please na ko na honhom na hyensa o se we ho me me so mo omudu ha de ba ko no enti lo Shiva dey esa say we won poison no enti won na ne yire no kan fa say poverty so no mene lo Shiva yire mo e poverty mo obi bi say na demigod no so mo na ko na demigod so be ka ho asa de ntia owo sa ho kan ni ntia ono o ne yire lo Shiva nkwane demigod the planet on ya ho do be say nine baby e man ko na kokko also one of the heaven planet is spiritual what they can say ko heaven na obeba ba ko na ko chen a e ma bi difference room it's what one so ko heaven then person ko heaven pray so ko na ko because see in the beginning God created heaven and the earth now since as is to be we ko destroy heaven and the earth you say destroy heaven na ko o say say one na to pray so ko na ko we pray so ko heaven because heaven is eternity ko heaven na e ba reincarnation separate here ha enti ade ba ko ho no enti no Satan no aye lo Shiva enti lo Shiva Satan o dia o de ma lo Shiva effect ho o dia o de ma lo Shiva no e fe say en counter e dia ho o de ma lo Shiva no ha we dey do wa so ye ka no ye ka ma be si so amu say sa wa dey na o ni na o bring na senye o pa ti o wo to wo don pese Wednesday enye kono wo Wednesday a wo na ho ache ana say anopa ene dia na ba bon na ko wo wo so e ba ne dia enkoyi no ekosi amache na 59 no ti gana ye go na no e say yo Dr. Kwame ko di kran ni re okay enti ade ba ko wo no enti no e ba sa wo na jalo Shiva de enwe ye enti say channel de afiwo to wo so e twone to wo twone o so na goddess of money mother Lakshmi de pifin here de bae omo so omo twone na do he akohoso dem go first sua on he akohoso so de pi no pi de bae eti wo so twone na dem go he ahaban so health Davantari so de pi bae no omo bi de pi de ififin here de bae eti omo so na letane pi no na ekura Davantari eti hona demons dey fast
ehwim ade yɛ de efi damantare nsɛm ɛna bi dwane yɛ te bi dwane yɛ ɛna Nyankopɔn ɛdane ne ho ɛkɔ ɛyɛ ɔbaa fɛ sɛ muhiri ɛkɔ ɔbaa fɛ muhiri tuntum fɛfɛɛfɛ kama paa sɔre a wo kala yɛ tuntum so mpɛ Nyankopɔn kɔ dane ne ho akɔ ɔbaa kɔ dada demons na ɔdane no kɔ tuntum we kyerɛ sɛ ade nipa tuntum a yɛwɔ wɔ saa na yɛsɔre a yɛngu no ɛsom bo paa ɛma because Nyankopɔn ɛpɛ sɛ ɔkɔ dada demons no kɔfo wɔ pɛ maa paa ɛne kɔ na spiritual marriage ɛde ade ɔso bebebe demons no pɛ maa paa na na wobɛkuta aboduo na matɔ adeɛ kakra bi ɛntɛntɛm kora so abusua mi dɔrɔ GB1 industry GB1 industry si abusuakuo bi a wɔn deɛ adwuma a wɔyɛ a ne so wɔn bɔ dan so nti GB1 asɛm ɛka nkyɛn sɛ wɔn de ara so wɔtumi esi ofi a adeɛ baako pɛ ɛne hia mba ne ma wɔ tim sɛ GB1 industries wɔn de tumi bɔ dan so ma ɛdan si wɔn mo a na ɛbɔ ne tim ko sɛ aba ɛmɛyɛ dan nsuo tɔ a ɛmomɛ ɛwi ɛbɔ a apetampe GB1 asɛm ɛka nkyɛn sɛ wɔn de kuro bi aso wɔn wɔ kuro bi yɛ kan akɔm office road baabi a custom area no ɛwɔ no na wɔn ma na GB1 ɛwɔ abusua bi a na kura mi bɔ deɛ kura wɔn nim nti wobɛkɔ wɔn namba ne 0540 123212 0540 123212 anaasɛ 054 ɛnka ne sɛn mamefa namba no baako pɛ ma ho 0540 123212 mepatɔ wɔn namba yi ofura mepatɔ wɔn nsa bɛka wɔn fɛfɛɛfɛ ɔmo ade nhyia wo edɔdo ebisa hɛba nso ɛyɛ adwumakuo bi a wɔn deɛ aban ɛho adwuma ɛna wɔyɛ aban ne enubra ebisa hɛba asɛm nka nkyɛn sɛ na aban na enubra ebi ana wɔnam yɛ ɔya wɔnam tutu wɔnam kuro obi wɔn ma na wɔnam nyinaa yɛ kuro wɔn nsa ka baabi a obi nso wɔn mo a ne bosom ɛbɛ so ɔyɛ ɔbaa ɔbɛkɔ fitira nna yɛasi twa ntɛntɛn yɛsɛ aboa bi te sɛ kɔtɔ abɛhyɛ na yɛase na kɔtɔ deɛ nkemu yɛ kɔhyɛ bom ɛdɛ na ɔbɛhyɛ ɔbaa yɛase ne nyinaa ɛyɛ yare bia ɔbaa bi nso wɔn ma wɔn te dɛ bɛrima ebi abɛka sɛ wɔn kyerɛ ɔyɛ ɔbaa na wɔn ni atenka bɔmɔden akɔpɛ atenka kyerɛ kwan na atenka nso nyɛ baabi a nyɛ atenka tv wɔn asɛm na bɛka yi na emu atenka bisa wɔn asɛm na bɛka kyerɛ yi ɔbaa deɛ ka bɛrima de nsa fɔ ɔhɛn mu a ɛsɛ nka ho awɔsinku na nka ho adu yii na nka ho yɛ ɛtɔ kana na nka ayɛ kamakama so ɛtɔ ɔmo ate bɔn na nka dɛm na bibi ayɛ kama ɛdusa nkɔ bɛtuma no wɔ saa akwa wɔ so mpatɔ maame ebisa ɛwɔ Swami Banku God filling station inside hɔ no a ɔmo na maame ebisa ɛwɔ maame ebisa wɔn kura ebisa bɛkyia wɔn nsa ntu mo paa mpatɔ bɔmɔden asɛ ebisa ɛnam bɛyi wobɛhyɛ no nso no wafa ama mi fi sɛ bɛrima bi si ankara sɛm bɛrima bi wɔn mo a ekuro ɛwɔ sisi mu ekuro paa ama wo bɛrima na dwodwo ama bɛrima na wɔn de aba fam wotina so apɛ twɛ sɛsɛ yɛ ana bɛrima na ɔba apɛ ɛnyɛ bɛrima deɛ wotina so a ɛsɛ wotumi ɛbɔ adwuma ne amu akɔ aba efisɛ wɔtu kwan wakɔ wɔtu mirika kyɛ ɔsɛn boat na maame ebisa no kura bisa nkɔ ebetumi ɛbɔ mpatɔ jɔn namba yi 0500 110 115 0500 110 anasa 0457 009 824 0457 009 824 anasa 0457 009 825 0557 009 825 mepacho edisa number eno no ye mre edu abi ana ate afaso pache me medro mejo wana hye mejo yesu nipa abusia bomade ba bi biara wo nam ba bi a wo bia enyama bi won ma esisi a won ti ase aye sunsun de wo yare wo dia hospital wo ye bia edu ko twi ko bre ba ye bia mo no ye bia wo no ba medicine bia eno kwa na wo se ase no abusia ka wo se sunsun bi eta yare na ji na sunsun na twe ne ho a enu aduro bia ni bia se ne ma obedi efise di o twe ne ho ama aduro na ti akọ da kwa kwa aduro oda so de ho enti ade aduro no physical de ho se bi aduro na ma ho but spiritual wo de crew wa de ko ano na ade ato adwe ende adwuma bi wu exactly ayare sa no enti me ba na to so esunsun ni ba ade bi a wo ti ase bi afọ ne che na so ye bomodi a na je major number yi major sa so ABA school eya spiritual school ya sha ase enkrofo gu so esua de bomodi afa ahora betwe de me pa so me de major number de ma bomodi an frɛ na wo frɛ ye be fa me no edi ko me pa so number se ni 0450 0453 011926 0553 011926 and 0272854387 0272854387 me
patch of the Kumo TV, your at the oil, Yadi more, the patch of airtime, no, a go baby, 24/7, a premium office of the top airtime or piano. Young quality TV, I tell you, also. Yadi, don't come in the office, I did the idea. I didn't say you saw, Yadi, so the other. Open some bad special city, so send a number of at here, all Kanka and Samakasi. Also, now, so better you. And therefore, you can send you all Kanka and channel. Where is our way as a Yama? But what did the old demo, Rabetra, I had the Cassette Obi, a house of the and yet in Wasam. As soon as be a ghetto. Also, also, yet I said the only one who knew Diano, and be another some of a Christopher Pompe. Diagram of Pompe, and be a diagram of Pompe, there was so forth. And nothing a year all round circle. Maybe I want to be a Mediato, Yano Sobecasa. I was your Mommy, the patch of the numbers email. That's one person who a year Juma. What in your friend? Number about 0200 603 0200 603 602 and now says 0553 011 926 0553 011 926 and now 0272 854387. But my dear friend, numbers in mobile, you know, we didn't come. About the show, about the other see, a patch of room and around the beautiful line. Now also the walk and the also Oniaka, that be the HB I come up. Now I'm going to be 1 hour. Mysteries. Yeah, what Ukwadamu and the net dream. So say, what botanical names in the Adavantari and one and then they super as a swata and then they were ma and then they are on as in China. But the secret Wednesday. I don't think you will be Ukwada, your friend of any use of making. It's a bassano, and yeah, now put down local movie, a your bar. It's only a night of a check a year lectano. I'm a demons, a demigods. No, and in the bass or chances a war channel. A good demigods on any night assassin. A good demons also on any assassin. If you are demon, the first Raul Ketu. Raul Ketu. No, it's only or a demon as smart. Raul, you know about Rama. I don't know. Well, different spellings from different. It's a bassano when we say, lady, you do an assassin, a bass assistant. It's all done or this gasson, a cocodina, some word, and you go and enter. It's now go on the year, let Talaman now. I want and a some word, and you go and let in Uncle. That who everyone kind of home. And what change to that son attack or eternity. It's all and that's what attack the sun now. You say eclipse of the day of the sun. One more, and that's what attack you now. You say eclipse of the day of the moon. Because, sir, or many moments go beyond, that's a new piano, what attack you. It's one only demon already, because of neck tunnel, the Tino, the first time Raul, and a million, and the Ketu. Raul Ketu. No, that's your uncle, you know. No, it's one a sea Atlantic Ocean, you know. I want to maybe so like I say Malaysia for ship with you, and I get I listen to you here, and maybe every public of foul. I answer the line, I listen to you. It's all when you're crossing one day. Oh, now, I want to get beyond the dead, and I'm sorry, a pilano. The plan seems like a penny in a planet war. 80, one a sign about a portion of the Wednesday. It's one Wednesday from South 4, and never see a lift dinner and India. A universal law, it is always spiritual Wednesday, in fact. It's in a say, I do it by, you know. I did buy a friends one of the radio stations give me a frame. No, who say also one penny a first to be Wednesday. Also, in fact, did your report catch them? Also, want to say because you must be spiritual in India, the spiritual advancement. Ah, will be the over. If you report will catch us saying first to Wednesday. We don't even do. It's why first to Wednesday. Father, because of how you know. Eti wọn lè mímọ ìdí sí wọn yá sí ibi títí ojú àná ha sí no ẹyẹ ní sí ẹ fẹn sẹ wukú yàda hwẹ ẹyẹ mẹ mo hwẹ mẹkọm esi wọn ẹ wukú yàda esi wukú yàda hwẹ circle esi wukú yàda mo esi wukú yàda kọtọkọri house esi wukú yàda mo esi wukú yàda Ghana yẹ ní independence ẹni sọ yẹ dẹ esi wukú yàda. Declare no creda and come be a dress on. Wow. Because why is a restaurant? Because a restaurant or the Emratu as I see you. It's very good to buy.
you see we fari yane ampane de jane ya me na ko kuno we go na ko mo nsa sa si we na live e wo so e je be we we say ja be ya gama de kule de pa mo so wa se na de shim baby a ko fa baby a bra o ye de shim mo wa sa no ba so twe bra be ko mo assassinate mo because last week I think it's param hey asema ba ya na go abusia for param ma be pie mo dia e je be me phone la no na ma men san ko tie botanical name ni bi param basa yanko ti go say if it's param e ka say param na say e is wo tablet here ejiro say one free one out go 2 out free one can tell go 5 there be that if it's a one is not so about money koya e say we be e free so 2 1 amount and you go koya ba na ni na so one is there ye come once okay it's a one a great demon it is outside and Ghana ha and you are we ka say na say sa odi na say we pan so ans anya ya when ka kire o e dey say ade dey e dey to o ba ko bebre o fu kra ya bebre Jarvis and you have been front no e won say bi o say am one no say pete we want me be e ya so ma na say e ya sa ti we so a o me so mo di no amani e de e bo wo mo e be say na bi ha we be ya sha ha ti park pa ja so be bo no we be number 5 ko ja na ya o go go na to atwe etiro sanu no na e be bia me ka say e kan de be che e we so we wa be system na the bia e see when first Wednesdays this na e be bia de ha e we so we and say wa na so o ba be wa e ba wo so me kan ho ase kwan a obetumi o ba wo a obetumi adane e dan ai na o yere time aso kwada ahomache e brada ahomache a e be to mu kwada e na wo ya ka obe e ka no so e re no e tete no na be du kwada ruya e ya be tu ya wo yi akwere ti ya ba o ba bet na nsa sa abra no ma dai na say o ba bu a wo ti kan Monday ato ba wo Thursday and so e te no ya no bi sa na wuti ye ade bi no yanko na Ezekiel yanko pa ka to ko so ni so ka je ne tama so to ye ne sama se e be no ka che we be Dr. Gombe ye se ko ka che bi se ne tama so ye sama se bi an yanko ba 15 years kan ka da no ko o kan te wa wa o ka che ko so bi se ne tama so bi ye fa nda so ye e ti wono e ti ade bi no e ti ye ko bi atwa e ti ye sa no okay e ti ye ba wo so wa me che sa ni mali na ni e je mo ye wo ye and I said, "Who will be here? Who will be here? Who will be Wednesday? Who will be Wednesday? What? Wednesday, the news and everything. Some we are so a brain. I think they say, I want to say elementals. Elementals for 8,000 miles away from here. Assassination. A brain with piano. I know why we need. I'm coming to the earth and about assassination. It's a year. You say a friend and you and I do. I'm not fully. I'm not fully. It's a say crown prayer room no I have stubborn wow we step heavy I'm saying for me for kwanya we say me phone la no entum now also baby bisa no go be dia ba de na ye be tu abo ama what so what na sa o shebre me pa to number ni 0200 603 0200 603 me pa to me be phone la no also we tu afre na anyone people e pa to me das na to also ezio sani we bia se we nipa na se we wotu na se ka se wo me de me o se ye bifu ade ba ko e ha ye no se bibi hana se be tu na mo pa na e we nje ko pu tan ma ne de e na ta de e we wie no asa wie no mo ansana obaka se bia de wo tu na mo abasa so emwa abasa so emwa ti na ka ni bi ama ye basa ti we so because ye bi fere ni pe bia obasa se we so kwa ka se bia ye o wi ni bia ni papa ni holy school ana se bia ni shebu kwa na o se ya bo so nyema ni wa ye fi so basa ti we so ye bi ni de ana ba ya ka se se na beto no every 13 years go to 29 years ya e so kwa eastern part of the world we go share spiritual master when spiritual master ne e be no we de ba ye bi so 13 to 29 years when you want to read Bible ya mo de bio mo oyirai oya kwa obi ahun na se ya mo de wa ira wa ayira o committee ne you know ko na ka wasan o committee ne spiritual master ma ye be no oh professor for the eastern part of the world they have a council they have a council and tell me very well you be
It's a different espresso. The espresso. I physical body. Espresso. I tell you, espresso there. Yes, or clear tea, you know. Anyway, did you know? Hello. Espresso. Bramasmi. Espresso. Espresso. And you know, the thing I would say, so the rest of crown. Hello. Good evening, Major. Good evening. If I shall know what to say. Good evening. What do you never be a cassette free? But I never be a cassette free. Oh, what's made that? What's the matter about so 200 What pass on my phone? What's your friend? I'll call your friend a hambra must be. Espresso. Spirit so. No. I believe you want us to be espresso. Okay. I believe you want us to be cry a fence a home, and I say we cry a fence a shoe. I am upon a day that shit when I'm being say a bois to a pack to a dear. Hello, good evening. Good evening, Open Castle. We did a cassette free. I heard your much out of me. Hey, Abdo. Now what is that? I'm not book. I don't mind, yes. That's my server, dear. Oh, I'm not the Abdo, my uncle. Major, remember my training. Remember my Amen. So my meeting in the channel. Oh, you're super. I don't get really because I don't say people don't tell me now we will be on pen of pressure. Because there's a big need for another news and the trans because will be a Jimmy Bay and we will say their partners and all one. Thank you, Major. So, wow, who are you saying starting with now? We're going to be all kind of source. Now, the one person I mean, sir. Hello. Hello. But the problem is okay. Hello. I went to bed. Nana, opening say, when you're 58 years, and so 58 cities at the bank, it will better than what you are saying. If you are an American, but if you are a Biana, a guinea penny piano, so your home a solution at the oh, I didn't know what very solution. Hello. Good evening, opening question. Hello. Yes, sir. Hello. No, what do TV set, you know. But sound don't come from Korea. Yes, I will take one car. I will TV no so na sabe TV any. If I saw me that's it. Nana, get to us. Hello. If I saw me can't say to the bar, my name is Koro. I do my empire no more so. You so TV no.
Okay. Family, I want to talk to you. Let me take good about me. Call you up and after master Samuel and do that. I'm doing topic down. It's a plan I'm seeing. I'm with you. Okay, because I go a message topic around that. Because of that, about this show. Sebia, why your topic around and I say, why your full message around here for some Dagus TV, our YouTube so SAMPACKUS, our YouTube so, and I say, for Facebook. Hello. Good evening. Good evening, Open Casa. We didn't get a friend. Mr. Tommy did the folk, Mr. Professor. If I saw my answer, I Mr. Tommy did the folk, Mr. Professor asking for you. Your brother was simple. Mr. Tom, with your Mikokusa, now, you just got me up for Papa or for Yemi Papa. Let Mason see. Okay. Yo, and Nana, at your working, to better than my if I told me that's it. Also, what's on my phone? Okay, Facebook is what? Some Dagus TV, Facebook, Kumawu TV, Facebook, Kumawu TV. Who copy on Facebook now? Direct Kumawu TV. I'm a patch of concern your live. And about 2CTV in Swat, Google in Swat, and also your demo live. And I call YouTube in Swat, and also some Dagus TV. I also your demo live. Hello. Hello, one to me. Nana, so say you quite for you play it. Obi you say friend of free as if for soup. Ukwada oyo bi papa, obi so enti nya papa. Eduma nkoso. Hello. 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 Good evening. Good evening, Papa Kasa. We dey baby Kasa free. Ishmael, that's why I'm going so many. I don't want to call Ishmael. So many. The part of it as yeah, quite. Pacho, me join the club. Last week, no, Obi better now say in Subia, everything as a coronavirus. Hello. The part of it you. And then I'm betting because like in Suna ko amana so we are. Oh. Na ya ka asem wo so ko bisa enra. Aduane aben si woni yedi. Na aduane anya ya ko wiye bo la so no na be ka wase. E ba che we de adabraka. Aha. Enti na me kan tino ewase wo mu no. Ade bia na ekoso e wa brabo bia no. Se woni se so tu ho na mo. Se be bia na be ka ma de mo. Wo se ye bi fo anti na ma abofo ekomonim no. Enti ya de be me ka se ye no obi kura no eto ko so ye no eti ebutu edi enkoma ehihia ha ba woni no on go bubu ko di nkoma ehihia woni be trust di ya tan atrust di ya say abrabo no plan nti na yisi se sane mo nya ni bia se wo hwe na se wo tie no se Wednesday na se apart from Wednesday kwa days ni wa we ba ni na so wo na se abrabo ko ya so se we tu ho na mo nti we ko pon de sa adwure de de e jama wo no gostipa e de adwure asomti ko na go wo na sa so no da adwure de boy to so bo ni pa se de mi se so se ya ko pon se bi fa ni papa no sa ko pa se ni pa se de de fa nti no se ya ko pon de adwure ke se no abo iyaso ya ese so ko wo so pon da so wa adwuno ese wo se adi bia na ko ibe so ti ye etu ho na no se bi bia na be kama e di ano nti se wo wona de sa ko ya wo de so go pi ko tana gon bi se bi bia na be kama e di ano the not of friend was 0241 587674 0241 587674 0266 2864 60 0266 286460 nti na rafa wo he bi ha bia no bo modia se wo di wani be kire mu e wo Dr. Nagombe ahabai awo yakopon tumi asem wo yi pana wo ha no wo ho bai because Ghana ha na bi wo ha wo boku obi hwere a wo kwa otibe bi na wo fa nchaw because wo ya pese wo kunya e wo tan e very hey le kwa so le kwa wo yi pan 100 a e wo 85 die adi papa mu nti na ka me kire in fact na kan na papa de wo mu nti because e bi so wo ti e wo ti fe kwa no bi ya if you are watching the plan we are the plan we are to all know by
waso bɛyɛ hye tade biara na ɛhaw biara no wɔmɔden asa wode w'ani bɛkyiri mu ɛwɔ Dr. Nagombe Heaven Spiritual Center sɛ diabetes asthma stroke infertility rashes level sɛ spiritual marriage etwerɛ ɛna ɛhaw wɔmɔden a sɛ wɔ bia wo no nsa wopɛ sɛ wogya wɔmɔden asa wode w'ani bɛkyiri mu wɔ Dr. Nagombe yɛwɔ kuma se wofi kuma se na ɛba Kuruma Health wobi ma yɛ kɔbita sɛ wopɛ Donina car wofo kan ka kyerɛ mɛtiri no sɛ wobɛsɛ Donina station wosɛ ɔpɛ bita sɛ wopɛ Dr. Nagombe Herbal Center hɔ weba na ɛkyɛ no ɛhyɛ me mesɛ mekyɛ no deɛ mentu mekyɛ ada metu kyɛ no na kyɛ sɛ ɛbaba bɛkɔa no no sɛ fɛ na yɛgya ɛteɛ nti yɛwɛ ha wo bɛna mfɛre yadeɛ yɛnsuo yadeɛ bɔmmɔden a sɛ mebɛpii Dr. Nagombe sɛ mebibia no bɛyɛ kama ɛde ama yɛ nyinaa Nana Nagombe ɛna wote nka no abusua ɔbaadeɛ nhyira ɔbaadeɛ nyɛ ɔkɛseɛ na mɛkɔ so kae wo sɛ yɛwɔ airtime bebree ɛwɔ Kwawo TV ha baabi a ɔpɛ sɛ wode program ɛfa biara programs ahodoɔ a ɛyɛ wɔ ha biara no ne nyinaa ɛso ɛyɛ available baabi a ɔpɛ sɛ yɛbɔ wabet ɛkɔ ada hɔ wɔapɛ sɛ ɔbɛtɔ airtime so a ɛkɔ ada hɔ wopɛ sɛ ɔba the spiritual hospital so a ɛkɔ ada hɔ from Monday to Friday ɛkɔ ada hɔ ɛma hɔ abusua ɔbaadeɛ nhyira wo na mɛkɔ akwanya wɔ so akyea na namoti aba ɛwɔ nkɔkɔɔ ɛkyiri hɔ namoti aba mɛkyia wo na nakwame ntwibosi akɔ ɔsɔ mɛkyia wo ɛna mɛmpɛnfo a mene mo di dwuma ɛwɔ ha nyinaa quotation master mo nyinaa mɛkyiakyia mo afei ɛna mpanyinfoɔ ɛbɛba program yi so na wɔn nso abɛtɛ mbɔbrɛ nti sɛ yɛasɛbrɛ the next revolution mu ɛwɔ the spiritual hospital so afei na ɛkuku dam nso ɛbɛpie mu ɔbaadeɛ hyerɛ nyinaa ɔbaadeɛ nyɛ obi akɛseɛ mepatro gyame yɛ adoma ɔkyerɛ ɛbɛsan ahyia ɛwɔ the spiritual hospital so me a mede dwumadeɛ wo kyerɛ me yɛfrɛ me mɛdɔ prɔfɛt Charles Opoku Daako wofrɛ mɛdɔ a mɛdɔ so na ɛkuku damfoɔ nso ɛfrɛ me the great oracle one ọbaade ehyia ọbaade enye ọkẹsẹ nyame bo ọkyerá yẹsẹ ọba behyia number 5 the ọbọ 5 no ọba behyia mu nyame yẹ adoma ọkyerá yẹne obedi ehyia mu nti yẹ abọmọden ne hyia yi ekyirẹ obi bi a ọbo a yẹ ẹma mbẹde ẹkọ soɔ mo nyinaa mbẹde ɔsɔ asomdue egya ɛma aba. ti ɛhɔ ni adeɛ kama paa akata wan. Nice one, I say. I didn't say when I use you. Not a forklift dear dada. And only a juma me the bear juma. Na me betru yano and chance in each channel. I am a day. I say, oh, tell me in a job be a board dance woman and then crowd. Or the way if I took a damn fino in so to a bonus shower. Tell my boko dear. Me see, my pocket is down. A diamond international contractor. No boss on a mini buy. I was Charlie and so to a better shower. Roofing in Anya. Papa, what that? GB1. Yeah, say, rain, go away. Come again another day. Unsa na no, oba me ma IBR. We are okay. Aside IBR no, you were Alozinc. Okay. And you was self lock. Na ni nyina wo de ennyina nchen kakra. Say the abe bomus no kokra ne say you were embossed. Embossed. Thank you. And you say me to me the number embossed. There be we safe. O the board dance so papa. Ensuo to a real bull, a pitampe. With him, dating. And more patches is a midnight beside him. Yeah, free be re-roofing. Sa re-roofing, no. On Pepper more than no, my inspectors at the car quack check it. I share a year in near carpenter near the ball dinosaur. It's answer ye chance in your dear boss woman. Ye pedim pa, it's answer ye, you would impart that. They say, Calaben, I'm about bomb enemy and a match. We are chameleon, on your chameleon, and change GB1. Nice one. Your color be. Me come to wow. Young coming from GB1 Industries, while Coma Bank Custom Barrier or Fence or Council,